ka say me mpe no enti fu na ekonye sabim na o sibim de boy ni tie akra o ya na enam so de o ya de emfa me ho me de me pe no enti de o ya ebie ni ho no ma me hwe ho ana komi sister me ho akra enti me ko akra no ene boy no kwa me de ba ne pe dan o ye fie e de ma apia no be ha dan e wo ho enti bi fi akra ba na oni ne yire na betina ye fie na say enye ble yi a wo ye mi say na asan be ha dan o ye fie enti mo han mo ane boy na mo sika na mo se me pe na boy yire amane se ukunu esole o mo sika eso pemti wa ga san che na me ka kire me maame na papa no so papa me cho me ka kire me papa betu om enti me nka na mo mama sika menje na me mfa ma no Joka salim si yo mate. Be ma ne yire no. Be ma ne yire stop na. Eti se ne kunu ma misika. Ne me de ama no no achem hu ama bi. E bo so no de no aduane osijibidi. Eti ska di nkan ya wo di nkan de ma wa wo so mu na esan. Ache sabe kwa ne mu da. Eti me nka de bat no ma misika ma me de ma. Ah ne mu odu kakra. Ne mu yedu. Okay. Ne mu yedu enti no me enti boy no ne betina ye no. Wo mu adididi se ska ne mu an boy ne san ne betina ye. E na me de me pene so ma na me tira enti ne tira ye nim no. Any sister na say on pere ma me no entwem pere am say asadu ba me ka kire o say na wukuru ye me komedi kan kwa wo bra ho e ko bola ma ne say wo ma me kwa ma wukuru ma misika oji to sama me abi etiro mo nkasa nkire o say de wo ye no me pe ma wo bra afre me ni enu e kasa kire o say de wo ye no hwe ni yie eti o mu ade mpra twa ba ni de misibuni mu kwa ye fa so a be ma no ene me atwem previous be ma waji misika di de edan ya ono ba twempena nti emu bodwa me efre mi cheche mi die mi chese mi die no de no mbugu oba no se ona ama kwan ama be we nyina eden aba o ma kwan se ni kunu ma oska je na se o ka se ni kunu ka se ono ba twempena jitum ba chende wanka ni mo ka che mi si ni kunu ma misika menyere me mfamre no no ma bi okay ba wanka se mi ntum ne ntwempena eti mi ne to ne nyinse baaye mini be ma ne kwanye mo ye ani be ma ne ka kire be ma ne ka kire mse me ngo na mma me si da bi obi o wa yire die onti bi ni ntanti boy no adamfo ye fe ni apoku na obe fe me ka kire me se se ni abayi oba na ni abrenti se ye nyi mfiri ho bia ni bibia eden asi na me si o mate de on be bia o monye na boy ni apoku ni ko to aduru na mo de breme na mo se me mfanto nti me de to ye no anadwono na de ne bai but etete ka me yam nti o mo koye me DNC ene yiji ade mfiti o ma be ma ne kura dwane ye ena o ma kwa me de ba ne jira tintin ye ena o mo yiji ni nyina efirim ena me papa ka che ne se saade a ontu efiri ne fie ne se akwan o de na ma fa so enye no nim se ne mpra kura ne me ko mpene ma ne metena efie ho na ne me papa nso so nim eti ya pokuru kire ya apia ne se obi ton asase bi wo kwaku jiro nti won ton on sidan no ntum fie ye fie ho se ne dia sumdwe be ba na pa bo ne so to asase no nti o sate so sidan na sabe ya njai eni egusote ena o mo sidan wie no ne wa nie kura ntentente but o woska nti o ya tententem no mo tu free ye fie ho no me se o tu ye ne menyem am sa ni nyem se na o sa nyim biem ha chan atete ka wo ye mo odwane ye no wasan baba nyim biem okay ana o ka che me si mi nkoyi ana me si mi ni biem first one ba ye nti mi ntanye ye biem na mi de me koya ebesi eto ma mi skase se ma nyi a on hweme ana me ka che se on hweme kura mi nyi nti oye mi si ho na o ma mi sika me ho na o ma mi sika na me so me bre na me si da bi o de first ka na ma me kwa koyi eti bi ji edi na me si da bi ni se we de me ka se me yi a na me boa mi madam fu bi koye la ye kire ne se si ese yi a we na me ye no e be effect me enti opena mi yi ne se mi wu a obedam wani se obise na o se de sa de ye nya nyi se mi yi mi fa ne sika mera ne ti mi diska na koma no wa ma mi hwi biem ti mi papa dobrofu a na nyi a no wa chem se bi nkotwa nti o kan ma mi a na me ma je ne makoton nti me no to no mi di ko achi a mfa so wo so mi papa de ama me no no aje abroni tiska 14 sana on susu se binti ogina bi mame ebedwan eti abro na me to no mi se bu abo bia no na me de ye indomi enti indomi ni abro no na na hwe enti mi duru ba bi no na abro no ano na mi ntimi enti indomi ne de eno na me ye mi ja abro no eno a enti ni indomi ne to to mi hu bibia bra na ma mi pin ba me ko hospital ha bro no man de ne me kai otimi me bu 20 si bu 10 si bu 15 no de amount imagine na me de ko tikaka kan me be wo ye etimi wiye ye no
ani die no kwa na ekoso aha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie eso enie ene ye wada July kita onsabo somede to so aduono nso afimpino ene aduono emiensa Akoma mu nsem dwumadie no ena yede ebeso modonko ebope obehu ye live ewo onua TV no so eno ti bomoden na ekan ye ho premprem de Rabi 1 TV or Sekrom TV ene Papa B TV one more efa program no live Facebook Akoma 87.9 YouTube Akoma 879 FM bomoden subscribe ebre no so pe na wo so watimi enya notification no Big Love Radio abiemo ewo Spain Ghana Radio abiemo ewo London Sanso so ena Free FM one ma biemo 97.5 Tachiman Asopa online radio ene wo mu nyina abiemu awie na sanso ena ne one ya ehwe ye no enya sema ehwa bebrebe Akoma mu nsem fan club one mo nyina da ehye wo mo hye sanso ena fei nana bebre information center wo mo so kuma obodoma se awie one mo abiemu information centers ahodo awie mo abiemu ma de hye ehwe nyina da yesre twedi ampon se wonkosoa enhyamo Akoma mu nsem ena yede esomo medin ede ama Serwaa Sarpong abadwafo ni nyina aye krado na nakua koko Pastor Julius Anaba Evangelist Samuel Mensa won nyina eka ho producer eye Ishmael Haywood nana yawo esoso etwa yetum ewo Facebook no so Akoma 87.9 medin de ama Serwaa Sarpong metinamo ede ama Marcos yada so ewo celebration mood no enam se nyame ayade ema ye ma me Marcos wa hye no asomdwem sabrem wakan ahohoho mu ene honam nyina no timami nyame onkoswa enhyiraw enchia soronko ena me atiefo ede ema wo awie ye ne awraba bi ewa ha sei ye ne no eba betwe enkomo obapa akwaba oh wa wote de okan wa de okan ye wote akwaba bacha ye wudin bacha wudin Deborah osei ufri hin eba bacha mi fi eputuja okay dia na donam bacha no pay de boko awie de boko be me bi na menene tenai ewo niete pramuso onidin bacha William so usu okay amene tani ya pramuso ntu mu mi no so pemi na me so meti ase ma na menene te ho ti menene to eti wa na nyinsen ko baaye ti nyinsen ko baaye no afede me ka so ma misika ntoduane ni a o mame ko fo ba foforo beto demu ngo yimi ato abonten no ba na dade Akoma FM ti yo hona na me se die kone die enkoyi ti sa de ameko mana na ye wodan wo mana ameko ye me ko tana mana ho die ne kankan friend so ma misika no di matem friend bi no di matem am friend ma me ka kire no na ma me se ne sa de me mero wo jaache nti me ba ma me mo no na so ma misika ko toto ne ma wo so oni bi wo de be ma me na ma misika na me ko toto ne ma na mko wo yo pramuso me ko wo ye ne fere no ka chanza ma wo ntu omra no mi yimi oso oni bi oho awo de ba bi yimi ena ma me ma jiji sika mu ne mi nua no mu yimi ne de mi kofi ye de mi kofi na ye fere no so ma isika ntaduane ni a sa ma me ne be fere no kwa no odidi na tamu fonso me so me fere na me odidi matam na ma me se ne sa dia eni susu nto de ko tuni nua be ni no ko ni nua no pramuso de ko tuni ni odokotu ni nua ma ma me ntokwa sa ma me fon ma me tantan se do mu hu bida na me nua ba ko be fa ma me de ni kofi nti ma me ba fie no za nso ni tiri to odokotu o mabusia panyini ni okọ mabusia panyini o ka kire no a wo so frɛ boy na be didi na tem nti no mama ma me ma hobi na ma me ba fie no be ka kire na 87.9 Kumasi nti akra na yare ekoto pramuso ni fe na ka janza akra na yare ko da pramuso oba pramuso babubo masum za de na akra na yare de na koto no ne be konto kwa pipi na no so wanyi no na ma me ni nua ejiji scan yi me ne yade mbe afi nti yade mbe afi no na me ne ma me na tie sa nti me na ho ne de me ne ma ne gu ho na me sister ba ko frɛ ma class me mra na me koyi nti me koyi no na me ne ma nso gu ho nti me ka cha ne sɛ oma me ma me nko fa me ne ma no no aka sɛ be frɛ ma no be fa ne ma me le no so nti me frɛ ma me na mbusa no sɛ oba na be fa ne ma na wo se da bi o me fa na ja me de bae me de fi akra bae ti me bae na me ya me tu ana mo se ne sa na me ko fa me ne ma na
me ko ye so obesesa ne ma na firi ho ana me frɛ ne ka cha ne sɛ wo so wonhwa akwala no me a me mfifire ne ma me nkyɛnse ne ma totɔ no obesesa da fama de ma me o ka cha me sɛ onni ne ma bi o de ma me nti baabi am pe bia me fa no ko no mo jimi ti sɛ me am de asem we da o mo mbeka bia ma me na me sɛ ne sa da me de ne ba na me de ne ba. Okay. Eti enkoma no de hyase afrinfinfin. Be ma no se ye friend say William so. Edin pa dodo na de nim no ye din be ya. Kwame din. Mpacho edin a omudi. On say boys no dey no mo wo ahotadi. Kwame Isa. Eno ne fie din a wo bo a obi ade nim no. Okay. Wo shia no na wo ye den. Dey airport na wo ye na wo sua adwuma na wo ko school. Dey airport na wo ye a wo shia wo de pasem to wani ma so gitum. Mbacha so de buro ne yeso a. Na ono so ye mesi ni. Nti oba ye ho be ye adwuma. Na oba ye na obeka kire mi. Okay. Eti wo ye oba ba ma hia wase opa nya dani a wo ne ma ba ko mienu miensa bi a wo de wani beto. Ansa na waka se o magi atom ne natena. Dey na ho ye aka se woni Kwame Isa betena. Mbacha wakache ma se ne de manti ase se because afi no waka nti medwe ne ho. Ono wase first no ye basa ba sisi ade wasesa. Nti ni maame mo so mpa oba one ne betena. Na wonim ne so ye basa. Mbacha dabi. To ono ka so ye basa. Dey na wo ye a ono ahu ne se na ye basa. Wase first no opema ba sisi ade wasesa. Dey nti no wasesa. O hia wo nti no wasesa. Mbacha so ye sofo nti sisi ade wasesa. Na wo so hu no odi sofo. Me bacho me hu nde no afi no woko asofo school. Eti said wo asofo. Mbacha. Asore be no da no. Mbacha asole na ye one man church ni bia wo phone no so ndinji se meje. Okay. Eti afei sofo ahia wo se kane no na ma asam ye ne de enti wo ahia wo Deborah wo sai obese wo no bobra wagye atum. Mukodru ye no edi science na hu se su ne abrabo bi a wa hya se ebo no enya de se beboa wo. Mbacha menyim wie yansa. Onyim wie edi na dodo se ansa na wonyam. Edi aboso me sen afi sen fie sen. Mbacha ye tanaburu 6 months kra ansa na nyin se ne ba. E na hu se wasesa. Mbacha. Edi na oya hu ne se we de nya Kwame Isa ya me ne hya se ne woni. Mbacha menyim wie no kofa oba na obeyi meto abontene no. Nti me koka na maame se odi ne be ma ba akopɛ. Nti o nya no on tete no. Mentiase oba wo ne be ma hia wase ope wate ase ebi anka akọ na anka wo ne mampo dia ene obaka se ebi a wo ya wo ne krope o ma me di ne bakro nti ebi a wo no so pese ebi a wo tretre na hiem wo ko enso nyinse ne bia ba e de na si ya wonyem ya wo yi wo freedom ko fo ba foforo ebeto wo de na si enye de a bibi besi me ba jo o ria no wansesan na me na mehu e de na si ye me ba jo wo te wa na wo se sore na me fa ba foforo mra Akoma FM. Pacho se mene no ye me koto abula no nya adwuma sa atamo no oni adwuma wo ye nti me adwuma na me ye no na adwuma sam kofom nti me adwuma na me ye na ye dididi nti me koto aburo no na nipa no ton ma me me twa ye ni sika ne de aburo no de mono aton ni bi ana se rubber mu dia de mono aton okay ye twa ye ni sika na anso nti sika na anso no de wo ho no ka se me mo ni mu besia na obetua meka na te se ka 4.5 ekuta me anka se me de ko manipa no na sika na yelaye nti yelaye na nipa ne se ne sa de obeje ti nipa na de to nanim e ka kire ne se ma be to na buru na me ntwi aka nti no obeje ni sika firi ya kachara no so ndo oni bi onkoto obi aburo ntu ontua ti mia me kodi pa na me fa me tua na mia me ko ye na me kodi pa na me de betua ni pa kolonika nti me bosi a me sika oje ye ne de wantua ebesine sila me pese me hu asem cropotin a esi ya e ma Kwame Isa wo ba wanyi nsan wotimi ka wo si abonten e kofo oba foforo ba ye mu kontokwa ana sade na na ekosho wote hodin sa mbacha yan kontokwa yanya she wote wa mbacha oye ne san menti ase me mbacha na me no ye mbanze ye tena mana kakala ni abapala muso na wote dan ba ko mu me mbacha ye te dan ba ko nti mena na ye te ho no na ofre se ne maame so wo mla omla pala muso no bi so me ye adwuma na okọ ye adwuma no oh nti me friend so ma me sika o ma me me friend ho a o ma me nti me ko e na oba no
te dem ho wow na je say na wa free mo dan ni mo aba ma me ho kakra ba che da bi na me wo mena me ne na wo mena okay no ba plamuso okay nti plamuso no me wo mena me friends o ma misika o ma me na me say na sada me ba plamuso no ti me ba ye no ba ne te dem ho o no ba ne na tie e da sori ye bibia na o so ma me na dem ho me na porch enimu abonten na me da porch ho no ba nda de ada wonyinsa na wa ho ne die no na nkoyi ana wonim se ma ne bo ha wonyinsa ya se be ka se na adwena te wa ye no hutese pampan ni ade wo ban ta suo wo ye no ho basa basa sana na wo ye entina na afa no wontimi no ntina ho na nyesa na wudi na tem na wuto na asem abonten se be ma ne ti a wonya sika ma wo ne ade a wo ba ko homa de me ye ba minim se de ma ye sidi ye nkomo na wo ye bibisa baje da bi se me frena no one di atama frɛ me ma me dia na me so me di na tembi ya wo so di na tembi so no frɛ me frɛ no phone so a na me ka so ma me sika no no start o si gina so na me be ye wontitie na wo so gina so na me so me gina so no wa ye me ti ma me ti me je phone na ma me aka chan se ensem ben sa na ya no ka kire wo o ti me ka chan se me ye kwasia me ya aboa na me nim nya da me wo hwɛ me na sum ye so na me jimi pa na me se me danase si me jimi ntino no so be di mechi na me so makasa ache na maami akasa ne sada me ka te ko no kola ne nsem na okeka na nye na maami age fon na fimi se ne akati no okay eti no a na che se ode kofa wo ba foforo no me pata me fi me na ono me ne na wo mana na yifi wa ye baaye na wo ba ne te dem ho nti em so ba ne frɛ na wo ka se ne maami ne so me ye adwuma ti me sa ba dan ne ati mo plam so no ba ne ti na obisa no ho asem se ba ne firi hin bia na ne nua ba me bisa no so ba ne firi ono de ahyase no o ka chem se ne nua ba nti ne nua ba ko na ka chem se wo boa ye ne yele o de na be chia ne maami no ye na asini nti ono pese o ware no na wo so nya adwuma bia wo nya na asini ba chan nti wususu se bia wo we bia sabio ngumasua na anhyeda nkwa ni mu ni nti na bia wonyinse wo wasofi wo ede wasi ba bia kofa awuraba ne na betena na mbajo sana mihunu okay mama sa obiem se na wo se ahyase ne de na ono so ye mesi ni nti wo ko de kakraba na nso ko nipa mbajo sa ta mihunu de ne na adwuma mesi adwuma na onya bi nye kola na otifie etu na wo hwe no me na me hwe no me ko ton ne ma ne ba sika ye bi nya ne de didi sana na me ye ne etu ne tena nyina no wa ma kapre kura da se o koye adwuma na onya sika de a na odi bi aba na odi toduane si yendi na se jisika ye we ni de wa ma mbida wo hwe bra wo hia no a wo hya ase ne etena ye ne bra nyinse ba mu kopem so fa ba na amontam te ye no a na be enfie be sei me ba jo sei se wo hwe time a wo hia kwa misa na wase wo pa wo jitu mu mwatena ba boso minsi antam nyinsen aba emu ho na wantwi eba ye wo de akofa ba foforo nto hwe time a motena bo mu no a woni kwa misa motena san pa mbaje etena bo mfie miensa motena bo mfie miensa efie miensa ne nya na ase kwa misa no mo akonhoma mbacho na menyam ye ne die no okoye adwuma na onya sika de a obirem bi ba menyam wie ye no na na o ma misika me kan no abo me na wabo eno ya na wo kan sen because menyam be ma me no te ma misika de we de aburo be na wom me bacho se me kaso o ma misika na o ka chem se na ma me na no aduane ma ne bidi nti ne yele no ko akofa no na ma me ni nua ma na hwe nti oni bi o de ma me nti mi nso me ya na ma ka chem se ma na nko nti wo kwa na mi dinachi nti ne mi dinachi na wo kasa mi dinachi so ma misika nti obi bisa ne se na mo kwa hia o se nya kwasia be na di machi a me kwa adwuma o di machi so o jiska nti o mka se ne mani bie na me ka se ne o foro ka ma ne mforo na me yese me so ni mu a ne no obo masun se de o so obo masun di a me je ni mu tina isa bro ne de obo wa me no di ngomo wonsre me mensre mo sa sam na o ka no serious nti o de ba ya sere akwa me si akora be hu se enye serious ne te ase na isa bro no a uko bisa ni ska bia no abro na wa wo ka se uko bisa ni ska wo se o ma me na toma ne die no wu hia na anim so ma me na toma ne die me mi hia ne die no yi ska ofie e ho toduan de mana maame
se ye no aduane ana wo yi ma me se ye no aduane ye mfa nka ho ai se fie na me ne maame na na tifie ho me pa chan ne maame ne sister na tifie ho nti wo yi sika ne so mo no aduane afa ka ho ne ye nwa ne ye ni sana na oye no eti akire na wonya bi ma no na wo na wo yi ma maame no ana sa wo no a se me koto a metimi di ba mo ye nyina ye no adi ebu won so na makoto de ya no a na ya bidi eti afa ne se na wotwe no mu no wo wakọ ho me bekom besen e na kwa mi sa so de bebem besen me ba che wono no se me ba no se na maame anu aduane nti obati bi ama no nti mimi die ne hia nti mimi nkopɛ de medi nti mi koto ba na ono asa ne me abedi na me se na nya na wo se wo maame be ma waduane no na me dia makoto wo se to bibire me na me tua wo ka na ma to bi abre no so won fa ma me wo ka se na ne maame ti fie ho no na wo ene kwa mi sa maame so na montam te san me pa cha ne yentem ye boko na me ba ye oba ne ewo ho no e na maame no wo se me nko na oba we no emfa ho na me se wanye mi awie no me fa nyi sin ne nko ana maame ne se ne sada bonten ne me da wono kro maame na ne dem na omu yi mi to abonten wo na ne maame ne ntam ye boko ne nyina achi no na kwa mi sa kofa ba foforo ba ya maame ne kira se wo kɔ na ba foforo ne ntina yenim ensiw no mu bi wo hɔ no ma ene nkumafo ne bi a se wo mo ne utiye na se wo mo pɛ wa asɛm a se wo kunu anasa wo mpana no kra hyase se wo di nsɛm kunu asɛbe wo mo kra na tigina ɛko ntɔkwa ɛma wo de ne net sɛn me ba ja me ahyase no me kɔ na me nim so mo pɛ ma asɛm ye na wo mo yi a na ma wo sɛ na wo mo hu so me ba ja me ebuleni etoto na edwan a metimi di ba fie ma me ne niam ye fie me na misi makuma no kwatimi ko je ne boy niam ba me na misi me na ko nsuo ye bibia e wo fie ho o ma me no wase no so no ye dwuma ban ba ta fom dwuma no so ye fom dwuma tina ne kwafuo mu nyina ba tan okay ana ne nyina bebrebe nyina chi kwa mi sa sha ase so wo bu kwasea no wo mo so age atum se kwa mi sa mu kwasea sa ne sita ba ko so no nu obi a o nipa na nhye no ne ma me so ka se nza no kan so wono nu obi a o nipa na nhye no nti ni nua no enhwe me a wontimi mfo so ne se no ne wa wo bi ni na ho a ye nhye no ade wusu okay Abusia ha Akoma 87.9 FM yane Deborah Osei edi enkofo di numu pa edin be ya bacha akos okay eti yane Deborah Osei akos ana ene no etwe nkomo wo fra butu oja ene ba ye wase kwa me isa ene ode na ba na kwan ya kwa me isa de na fa so no emu bie ena wo ka de che na wo ba no wone ne maame na ti wunchen me bo aha wone ne maame na ba enti be ko maame so nchen na ya hwe de maame so nim ede fa asem no owo me yakwa ba aha tweba kasemu no na wada makasa na ye nte wonka ye wo ba na asem na wo ka no e de dodo e ye frem dodo e de na wo so nim de fa akoso ne kwa misa ensem hu me pa chawo mimi de na mini ho no wo ye na wonya ba bosome nan no be mai wo mona konma anya na hwe nti na wo same so no mini mi kru wo sehwi na mi kru no kra ntiapo nti na yesa me yeden me ko timi ja no ho koi nti mimi wo ho no frɛ me sɛ wonya ba me bi obewale no na mbisa ne sɛ ebeboa no wo se yan Akoma ba konya ba ma no se ebeboa no di na me ka kyɛn sɛ de hia ne sɛ obema ba mai abɛyɛ ne ho ade sana me de me ne kan nti wo ye no mimi ba ye no no wo ye to wo ho no sɛ de ablante ni si ya ne na nya fɛ na wo ye ne den na bante ne ne den sɛ ofrɛ me a wo se ma la didi ekura na ho asɛm ɔden won hwɛme nti wo sɔre a no ne me ntɔkwa na mse woni esa na te de a na sɛ won hwɛ wa bra na de menya no ne yedi ena ma obaye okay na akoso ka no so na wase kwa me satimi edi watem to ho pa eno so etisen eno de wo ye no mu se bia wo no ofre ne se mane ye na so on first kan ma na se bia na so on first kan ma na maka chen se ne me so me frɛ no na me ne nkasa ne bia me frɛ na o de scan beba me frɛ na chese nsɛm obetutu ama me no ensɛm bi te sɛsɛn
by want to mean kasa ni di matam se bia me ya abo ana se na chese nsam na obeka boom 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 no me so ma comment me nyesa na makatefo okay na ebra obai hyase se wo frɛwo wakofa be ma hyase de na ye nigye onim se ko wia wade ne ade nyinsem ba mu a be ma hyase se wo tu na ni agu ni nsam yi wo soso wa ani akire anko hu ebi akwa me isa nso maame nam se wo ba ne wone kwa me isa maame mo na te anko hu bia na oba no so bu bra bi wo fi ho no ma na ensem fata me no me ba ye no me ko ho ko chia maame no ede nsam ni nyina akoto nanim na maame ne so obekasa akire ne ba no nti wo ka so obekasa akire ne ba na me de me ba ye so na ne ye a wo ya na wo ye nti na nya ade a me mesa ato akoso bie mu me de me na me ti wo wo ye no mu no ena boy ni besa yi subai we nyina asamba nti me de na me nko maame ne me ko no hokɔ ne kasa ai ena wo so obekasa akire ne ba no nti wo ka so yi no to abontene nyina mimi kɔ hɔ dakuru bi me kɔ hɔ no mo me kɔ ye na homache me kɔ na akɔla yi da abontene ena me se na wo bai da abontene na me ti daache okay eti me sɔre be nonum ena me fa fom me kɔ ye ampani ampa akɔla yi ne da yi o de se be maso efie ne ba maso no da efie ne be maso na me se na ada na wo da be maso me ti daache na se wa ba na se wo ne wo na edi enti na wo ma efie wo ma efie ena wo se wo me on de obeda he ya ma ba me de ma ba mi daache toko na oda be ma no so no ena o se chenchena hwa na obeda na akoso ya de na wo ma meti ase wo ni nwuye na wo ne be ma tie be ma ne tu ani gu nsam na wo nkwa ma me honom na da be ma so adai na wo gide afie ho mvacho na menye chi because na mento hwe amede ko na mkacha ma me so onko na meba wonde onko na be ma no so na woda no na woda honom a sane wanyinsa na adeda be ma no so no eti na woda be ma no so nipa no akọ wasisika no wonya bi ma wose meda be ma so a na woda ne petom ho no na ehọ no woda ho a wobenya sika firi wakoto ho ne ma satam na ma mi nyamaye echiri ya kura ansa na ma me ba obekase omuko ha dan ni wujaachi a me ne na koye eto ma da be ma no so empendo do sei mbacho wana me dam anopa wana me da wie wana me da akosia adai be ma na wona ne tie no de oye nyina chese onhia wo fie ho wo ma meti ase anya hwe kura na na de sebio papa dem kura no a wo na obeda oba awanyinsan be ma tete wo adenti na wonte ho kura wo de sa wonto ho de ma kura na wonwia akwada na oda wo yem ne ho na nkopa baabi ma wo adwansa na woda so ada be ma no so wonom mfacho satam na ma me mai no se hwiho okay nti eche sa ma me bai ebe hu sa woda be ma no so me bacha ma bai ya me da be ma no so satam na ma mi nyama me so la na me da wa no pa ne anwumile no na ma mi nyama me ha dan no woja che ho nti ma me bai ya chire no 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 baka kira me se me de boy ne be ya na obeye omo ba ne da de ma me da bo ntinti me emko ja che ya me di ne che me ne no ko ye eti ade sa na kwa me isa ne ba foforo ne da edem bacha na won so da bonten efie na te san efishia bacha efishia ba omo ebi we chire ewe animu eti ba ma no na efie ne yem kwa me isa dan nim na oda bacha da bi omo de boga proof ni bi atum da de no nti be ma no wo ejale ne omo toilet nti na wo eno ne oba foforo da dem bacha ena wo so da bonten bacha eti da kokura wa mepie wo so kura ma anya na wre hompo se we bi a ba bia wo da de ha dwene nte bi a oba foforo ne kwana so be da ho kakra bacha so le bedwo nso obetu pununu no akoda so le bedwo nso hu se wo da ho ne ma me so le no ma to mu pununu no ma da ti nurse ni bi na eti fie ho na obisa me se mma mi ni ho ana na me se da bi mma me nso dan bi eni ho afi na so office hwiba na o kacha me se mma me ba me nko nyesa ho na me dan metimi ayale ansa na be chia kwa me isa na wankasa na hina na ote bacha ona o wa blenkesi ya wa blenkesi na ne ho ana neti bacha ni ene me maame ye maame dan o jan ho na ne etim na me wo fa se maame je the plot. Akoma FM. Ti dan ye dem no me wo fa pa so.
ama nsuo etogu nti obi na maaye valan obi na maaye dan ne ye dem na sister bi nso betu ye fi ho. Okay, eti wuhia kwame isare de na wankasa na woni ba bi a wobakasa wankasa na woda mbacha na obi ama ye dan a ye dem ansa na sister no betu nti mmihia ne mbanse ne etu obi fi. Okay. Okay. Kwame say wona neta ne wo hu se enkofo bibi woye bi enubone no ofa bia na mbacha ensana no onom ti ususu se ensana no onom ne nti ena na woye ne nyoma sana but sana na me hu because otimi boko daga tem na me ama ko peja nti me na me hu ni se na o sa fe do onom nsem bi na fe do ojai nsan kura wo hu no na wo se wasesa fe de wakọ asofodie kuragya wo bedi sofo ne nyina chi no na wo bo daga tem but otimi bo na jise wo na aba wuro no hu apepa no ho ama na aduane nyina ne nyina so no asadi sofo ne ka ho but sofo ne de na fe no woko asofo school no okay ansana sisi ana oye sofo no ma hye no sofo tale etisi ade ensana wagya nom but etisi ade minim ade twa to ho ne ye dabai but me hu na che bro 3 years kra me hu na che okay eti foforo no mo na wo hu no no a wo se wasesa ne de ma asa me de no onya ma wo hu na emo mansa ne de no onom pa but ensa ne de no onom na ma asem ne de se na no oye na me hu di a ede di nka ya obo ya wo hu ye no ede asem na wo ka kire no ana na o de o ye okay obo a oba no afo ade no apepa no ho na wa hono dokunu bi ama na nom na asa na wa de te na ye okay with bro na no obo no mbacho de bi me ka kire ne se na obi aso wasesa no na wono mansasa no na wo sin an adwunju obi na aka asem bi a kire na aye ne ya nti no wa no mansa na me se na obi ka asem kire na ye wo ye so wono mansa ebo na jisi ye wro ho watale nyina ye potopoto nti mi de wo ye sa de a me be mo no mansa body nti me ka sa kire ne de efiri ho no me hu se wa no mansa eye dendendin a wa bobi but sana so obo edagatem me ba chawan se obo a ne yakofa no ne de na ba fi ono mansa bi wa bia ba mu ho no me bi wa me meko eyi na me ba ne aka chem se wa bo o da nti me so no mu kakana sa na me de na ko nti me so no mu sa na me tunufo sa na sa me kasa kire no sa na afedi ojai se nsa na disisi ade onum bi nti se okobia ba akora bia moto ananse we keke no ato no anu okay but wasam so a wo kan nyina kire se wo wa no nya ya mebo asa wo se wa no nya ya wona ne tena na woni natem mbacho de na wo nto na asem abonten wa nkotwe mpana nso wo na chi wa nkasa nsa no nim nom mbacho de woni mun nsa nso nom wo ya yonkosem mbacho de enti se wo ye ba na se wo bo homoden na sa ne ma mabobọ so nyina wo nya bia edie na besie se woni be mate prekope no asore no ano asesa ntokwa no de woni de aboa so chese de wo kan wo sensa no kredu ba bi no wagya no mebo a mbacha me kasa kire no no ene no wagya eti na nya nsa ne tina no no kontokwa mbacha de bi se me kasa kire no no wagya nsa na wo se ne sa de sisi ado obe fanyame nti wonye ensa bi me ma akola watimi agya ya na nkyere se nsa na ontimi nya eti hu ne se na wankasa wo hu na afono no eti na no hyeda akọfa ntokwa bi di firi ba bi ba se ba ya nka obenya kwan kura de apam wo kura de afiri no me ba cho na me hu ne se no otwempana na me na me hu se obi nti me kotana amana na me ba ye na me be hu ye so no ba na ti nti na ema na de no onyaye no woye enso sabre ne na chese wanyi nsen wie me ba chan nti na ye hu hwe na enye ba chan adehye ha ya Akoma 87.9 FM Akoma mu nsem dwumadie eso eni ye dem ewo onua TV no eso ya ne akosua Deborah Osei ena ye ne no etwe nkomo wane William Sowusu Kwame Isa ena wane no atena okirem se wono no wo ye ba bi a efie ni bi ebusua mu nyenti ono a na nko aprim ni trim se wo bo ne bra ena eburei wono abi na wo de kwa akini ya no aton apanisika ene se okohia Kwame Isa se na ne gene ho ena ja wo ba nso de eye de
nia edru ba bia obehia bema na ane natena eti kwa misa so se ne pe wajitu mu no ahyase no kwa misa na aka kire ne se wono de no osu bia na nkanye masam de na ne de pa na so sabre wo peso fa Kristo nti ahyase kura wo kwa asofodie ntete a sabre masam ne ade ne nyina wagyaye Deborah so te sa no se a ne agya wono so anya bema wo peso de ne bobra na wo te ase ne ne kwotena ye afede wono matena abosom nsia ntam nyinsia ba kwa misa dane hoani ema ebro ne ade de kyese bebre ni nyina nkamfo a wotwe ne ho kakra se wo kɔ aba wo baye kwa misa akofa nurse ni ba ene ne dadem Deborah so school no wankwa nu ba bia wankasa school no koduruzan bacha meko form 1 mjaye form 1 say SS na JHS bacha primary na primary or form 1 JHS 1 aha eti Deborah so no na chese JHS no kura no wantimi anwieti kwa misa konya nurse ni ba ya wane no etie awra hosam ne se wo bi a wanyinsan na nafu aba bema yakofo ba foforo ene ne te eti bema so ena wono ene ne nyinsan ne nyina wono so da ena kwa misa ene nurse ni ba yi a wanya ne foforo no eda dem ahoma chen wo sore badwunso a wo botra no no akodwunso no wa sa wura ne dem wada wono ma ede awo amakora ne nyabosome nan ede kwada ni mu astere ya ananye sa bacha akra no won fiisi akra na nyini kra oh okay na sa wo ba na foforo bi so hyewachi bacha on the bema ono so ye bema foforo ajo ete se wo ne kwa mi se agyae ama wo ba na nyamfie nsia dada kra na wakofa bema foforo ajo wanhwe no ena woni ne gyae ye wo kɔ nkran no utinkran no kɔfa afoforo yi okay na fie nsia na dada awu se Deborah wasa utimi kasa na asam na wo ka no yete wase ne ehunu kwan ye befa so a ye beboa wo asam ne papa yale ne papa die na chese wonde 87.9 na papa ne yale ye nti papa ne onya busumi enwotwe okay nti papa ne die na enya die a wono no wani bi nti ni nua kwame ma han na tesai yo sa wonim Deborah o sai wonim ne kwan ba so hello yeah wonim Deborah waji ato me se kwan ba so na wonim no 87.9 okay okay ti now ne net ya ade na si ye enam sensam Deborah e ka no emu ode dodo se wahia wo ba na wo se wo ba se one net na no ba na gye atomo na nyinsen aba na wakofo ba foforo ene ne tie wayi na to veranda so wo so de a wo ne oba yi koba wo mfi no a kwada na nyamfie nsia Deborah se wo mfi no asam na hwehwe aso emu ode dodo enti asam no wano ye wo ho ene sai okay you can madam me pacho the okano fine na no na expect to be okano but na no the kotna you be admin at tech side hello eba na metie o the kotna tech side but the kotna hon na odoko eduma ba na asiko bia wo ba na wani ebi ase ofio fono ena akasakasa ti bia ase bia oba ise oba pacho kense ise o hunse ye ya hoho ebi fi baby abetan baby kense obi ye na munsi na o kense obi ye wade na hawa ka o de twen na memla na fi bi ye wo kan obi ye mitma kan fo ho de aso ye bebre ni na no ayo ba na ontimasi na ase ese ni yentem entokwa dunia yade ena ni mu no last ni ko de dia na but na ni picture ba ko ni ni bisa na mi picture eyi eti say away eno say wa fa eko ya bi ba Akoma 87.9 Kumasi ni bisa ntem so
no problem. And you know, all you began to if I show now, also the call, they don't say, now, say, Scaba one, I am only Ɔsi sika ba nwa ya na wonya de ne. Ɔsi sika eba ne ho no ntia. Ɛni yɛ kwa bɛso. Ɛni ne sɛ odi ko bi ni atia me ana asese. Bitine sɛ no te no de open sɛ bia kɛkɛ ni ho ɛni mum na afɛ bia. Ni ho ni na sɛ bi ne ho agenta bi sɛ abanti afɛ na me si ababo mu de na sɛ oba me te emphasis kabeba no hodia ena ma me no wonfi ebem di ko ye tie no ti eno eno enu gusu na net ye wo mena ho saa nya de adi fi mena be putuja enu de adi to kan ema misi sara ko putuja kra ma wone no the time is an ntin kakra enu kra wone no akasa ento kwan ti bi we di fi misi sara no okay it could be no ka akra no neba the fan agro but now akra ga ba power no say okay but that time so na me kwasale ya ba me kansa na me kwasale it actually in the system and odi minimum 10 editing it is no okay kwa akra nti wode kwa ono de kwa akra ena misumu kwase nti nti tie na se ono na akọwo baako e wa akra nti okay se ne wakọwo dia se ne na ni kan ono no di kan akọwo dia ni na se bibia ni wa se bi isi kwa na ni ntem tie na sango so fiano me kwaso isa na akwa me sofo ni am so ni nti na me freno nti that's me freno bisa ono a me freno se tam na me freno za akona episen nti was I sofo me sofo be for ense be me kwasi abe ma na that's me se ye kwasi abe na dia na kwasi an so nkeba ana me de ka train ko nti fi ho no up to date and I'm crossing in home actually until somewhere last 2 months or so last one getting to 2 months number the car number the car call council in the free it's number the car the control the car number the car and the say I'm so hospital. But when they na misuka, no okay. You go buy no. O mo di ni che ba me di. Enu ta kwasi asi na me che kwasi an heba. Ena, di go no so asaka sa kwa ba ko. Di no ba ko. No ye so di just e not to say not to say kwasi abi enu no che. So enu mo yan kan tin da se. Di kwasi ana di kan bema na onu metieno ndini zile kwasia ana isa kama na mno tiezo ma the first na kwaso ba now enenu mo sakaka enenu mo sakaka and enenu mo sakaka also ni se obi be dia na me bi baby obi na ni the first no no se fine now no se ma fa kristo dia also ni se dia bema no ni aba for ni so no so ni ba for se be ya looking in Edwin Combato, when a friend said to me, Serwaa, come here. And he said, Open Kaka, he said, no one paying for or Ministia, or no child, a chance, said the Oma Crown, or Ministia, or my friend Papa. All because I saw from your friend Papa. But if you come here, I said, no, now, that time, no, me, friend Christo. No, yes, and I'm 87.9. Can't tell me a no, the find it's a walk of Burma. The central Burma, but only Cassam for what to mention Kaka. I just want me say, Edia Pote, and a tea, one Deborah Nsem. Edia Pote.
airport na si ya montem etiye enam se ono ne se wonyin se ni mu no a ana wo kofa nurse ni ba bi ene ne betena ye emu wono ana montem etiye de wonso kan pese kire se ase Deborah no ne konkra kofa ba ma kwa wo ye ene ma montem etiye ntimi pese wo sisudua edien ene te mu mi no montem madam no se Ini nipa ni kasara mbini ndio mimi kasara. Lakini evadini ni dance ni. Mimi neti mimi ka ori go ka kwa ka kwa uwa ka azana mimi so ba ye wede. Kwa ka kwa we wa utu afuna ni ma one. Enti so wo wako wale bia. Bia ni ni kwan. Enti bia eba mu no mimi ni problem ba Pasia kia no nse pasia ncheba ndike soko no ko wale a de ma no nse ni na sebi nipa na se menye kwa na one ma trapping menye kwa na one ma dan ko nipa mo nku ni de etu wo kasi so dua se okonkra na okofa ba ma foforo ne wo ye no ene tem ntem na emom nya na di nkan kofa ba wo kasi so dua se wono ne konkra na okofa ba ma ene ne wo ye ne ntira montam te ye nya wo mom na di nkan kofa oba ne betena ye daddy wanyem no wan kofa oba ne na metena ama na veranda so sasem no wansi 87.9 Kumasi and this sad but the thing is na me team na wo ye yibi enti ene na wasi se ni yeska mu no di mani yeska ena ni fi ko ba pamso ni ba pamso ena ni ko ni ba ahmachindi ena ni data na ni ma me tiase enti no ena ake be sei ni ko ene se oba oja edan no ho mu aba pamso ba to be no am betu ama ya ni no ena data nko no wo no onye ena no be so akosi de ni how waba odinja o mo pon na yeni wa e kan bo mo so na wo be da na e kan na bi pe da no be wa e ni problem na ho problem de ko see no if just once be fan e so ibi no da eden kwame ya ma wone so na enkomo no yente wasi ye pa nam se asam no asa de woka ene de Deborah eka na ebabra Deborah se wo kofa ba ana ne dadam na asini ba ema obo ma me ama ne wo ma me se wo de wadi uba kro nti wo mpeso be ma pressure ana no so ye na adwene se wanyinsan akora no ne ma won totoy enti ane wo nko ena oda be ma no so de wo so ka pese kire se dako Deborah dako pe na de da veranda no so me ba cho obuwa me ko radam wa no wa wo me esi abonten so ma me ntena da mu ho bi nti me firi ho na me nka sa ye ba mo kasa na ni ba na no minim se ne de watua na madam na busa me se adan na boy ne ye me sa nti da kon madam na frem no busa na me kan ni nyina veranda no da so na dodo sen me ba cho me ma me nya mfi se hwi ma ye veranda no o da so na dodo sen me ba cho buru 2 months kura na kwa me wo fie ho no na no fie ho kwa me tu pa che se boso mbie nu a Deborah da veranda no so nyina no na woni wo wa hu so da veranda so madam everybody me dancing they can say okay that house no was what the bomb was because that na emna dan no yetu no e dey say dan wo na just once everybody dancing nipa the bia o kan kura ebu o kan kura e no ni se bia ebia me ebi ani ma se apefin nipa to dabi me once everybody me dancing so no so da balanda so 2 months madam me so everybody ma tender on crashing in in fact as you asumo kan wo calculation mo no oda veranda no so na dodo sen pe dodo sen na wo di wadi hu se wo ba wo na nyinsen woda be ma so na make sure say madam me dey say me ma me dey frame ahomachi no me ti ebe na frame na ebe frame ni bi za dem that day na no me kwa me dey me ho bi madam ni fi tu kwan na no koda so dia ni de everybody me dance ni
Emeboa Ewurade ma aka agrada ana Ewurade ni nsematin no say okay yafa enontoa kwa me yafa nontoa ebrebe na ase Deborah ka che ose akwada no enye wo ba 87.9 ebrebe no ka che na akwada na nya mfie ba sen e no ka che